Gya wɔn akwaaba aha yɛ Golden TV GH so yɛbɛsɛ sɛ ɔbɛ subscribe wɔhyɛ na like ɔbɛ subscribe wɔhyɛ na like yɛde ani akyɛ mu wɔ Hearts bɔɔlbɔ kuo no mu a Martin Koopman ne Hearts mpanyinfoɔ no bɛtena ase atwetwe nkɔmmɔ ɛsiane performance clauses bi a wɔn ne head coach no ɛsan yɛ no na mpanyinfoɔ yi atena ase ahu sɛ yɛhyɛ season ase no coach yi mmɔdemmɔ no ɛwɔ fam yie pɛn nti sɛ wɔn ne no antena ase antwetwe nkɔmmɔ ntɛm na wɔgyaa no sɛ ebia ɔngu so mbɔ games yi a Betpaw Premier League no bɛkɔ awie anaasɛ wɔbɛbɔ a half of season no na baabi a ebia Hearts ɛnam wɔ league table no so na ɛnyɛ nti no Hearts mpanyinfoɔ no decide sɛ wɔn ne coach yi bɛtena ase na wɔtumi ne atwetwe nkɔmmɔ ɛsiane performance clauses bi a ɛwɔ contract na wɔn ne head coach Martin Koopman ɛsan ne yɛ no nti two games a ɛdi Hearts bɔ boku no anim no coach yi ɔwɔ sɛ coach yi tumi bɔ ne ho mmɔden yie paa na ɔtumi nya six points ɛwɔ mu na nkɔba ne saa deɛ a Hearts ɛbɛtumi agya coach yi kwan. Na Saturday Hearts bɛtumi atravel de wɔn ani akyerɛ mu wɔ Bibiani Gold Stars na wɔn ne Bibiani Gold Stars game atumi aba so wɔ Downs Park. Na after saa game no Hearts bɛtumi atravel bio de wɔn ani akyerɛ mu wɔ Sogakɔpɛ na wɔn ne Kpando Heart of Lion game no atumi aba so. Ɛne yɛ outstanding league game baako a atumi aka mu. Nti saa two games yɛ wɔ sɛ coach tumi bɔ ne ho mmɔden yie pa tumi nya saa six win no. Sɛ ankɔba ne saa deɛ a Hearts bɔbɔkuo no bɛtumi agya coach yi kwan. Na Martin Koopman two games yi deɛ ɔsɛ ɔtumi bɔ ne ho mmɔden yie paa because supporters no nyinaa ani ɛngye ɛsiane performance no a Hearts bɔbɔ kuo no ɛda no adi no nti no Hearts mpanyinfoɔ no atena ase sɛ ɔsɛ wɔtumi ne coach yi ɛtumi ɛtena ase na wɔtumi ɛdidi nkɔmmɔ na sɛ ɛkɔba no sɛ two parties nyinaa ɛtumi te wɔn ho ase yie na sɛ coach yi mmɔdebɔ no ɛntumi ankɔ n'anim deɛ a wɔatumi agya coach yi ɛkwan. Na yɛde yɛn ani kyerɛ mu a, game no exactly 3 pm ɛna game no bɛtumi aba so daa Memenda no. Wɔn ne Bibiani Gold Stars game no 3 pm ɛna game bɛtumi aba so ɛwɔ Downs Park. Na Hearts of Oak new goalkeeper Osei Bonsu astart training ɛde ama Hearts bɔɔlbɔ no. Na ɛnɛ ɛnora training ɛtumi ɛbaa so, saa nso na ɛnɛ training ɛbɛtumi aba so. Na coach keeper yi ɛtumi astart training ɛde ama Hearts bɔɔlbɔ no. Na yɛhwɛ anim sɛ January Hearts bɛtumi asan new goalkeeper yi ɛyɛ Osei Bonsu no. January Hearts ɛbɛtumi asan goalkeeper wei na ebia watumi abɛka Hearts bɔɔlbɔ no ho na wɔatumi de mmɔdebɔ anaasɛ wɔn nso tumi de n'ahoɔden abɛtae Hearts bɔɔlbɔ no akyi. Na Kwadwo Obeng Junior situation anaasɛ ebia ofi camp kakra. Na camp no ofiiɛ no na ɛyɛ family issues bi na ɔkɔɛ na ɔkɔ solve yɛ nti no yɛhwɛ anim sɛ prayer bɛtumi resume ntɛm anaasɛ obɛtumi return back to camp ɛnkyɛ bia no obɛtumi aba back na ɔde n'ani abɛka anaasɛ ɔde n'ani akyɛ mu wɔ Hearts bɔɔlbɔ kuo no na wɔn nso de n'ahoɔden abɛtae Hearts bɔɔlbɔ kuo n'akyi. Na yɛde ni akyerɛ mu a aberanteɛ David Opon Afra ne injuries na na ɛkɔ so na sisi a situation anaasɛ information yɛgada nyinaa sɛ sisi a deɛ aberanteɛ no ho yɛ ne ho yɛ paa. Sisi a no mɛtumi aka sɛ doctors atwerɛ nduro ama no about pains na na ɛkɔ so ɛwɔ ne nan mu. Sisi a deɛ ɛyɛ but pains kakra na esi asɛ ɔfere wɔ ne nan no mu a nti no doctors atumi atwerɛ nduro ama no sɛ ɔnkɔtɔ na ɔnonom. Nti yɛhwɛ anim sɛ sisi a no ɔmɛtumi discover no sɛ obɛtumi ayɛ training ɛde ama Hearts bɔbɔ kuo no. Nti yɛhwɛ anim sɛ aberanteɛ David Opon Afra ne ho bɛtumi atɔ ne koraa na ɔno nso atumi adwane Hearts bɔɔlbɔ kuo no. Na injuries kakra ɛwɔ Hearts bɔɔlbɔ kuo no, Rafael Amponsa ɔno nso yɛsi a no ɔrecover, yɛsi a ɔyɛ okay a ɔno nso ɛnkyɛ bi ɔbɛstart training. Saa nso na Yaw Amankwa Baafi nso injury situation nso nso ɛrecover nkakra nkakra nti no na injuries na ɛkɔ so ɛwɔ Hearts bɔɔlbɔ kuo no mu nso na ɛtumi ɛde ato no nsɛm kakra ɛfi Hearts asɔre a ɛde ba yɛde bɛso mu. Aha yɛ Golden TV GH, wobɛ subscribe, hyɛ na like, wobɛ subscribe, hyɛ na like. Ɛdi a megye soa ne Enoch Mant bɛti afɛm for real.